Mamma Wakwaba and Femra is the King television so na ye mosonfo ama munis na mene mo ahia de baba etwi enkomoi na ya na emayo bi mu ho no so mo ye desperate aware hu to the extent say se be ma ne yare na adwemu kra na se bi oso abodam kra na ombefa na ye abayo ya ne mfoni etwaguwe no yo bi osuye dwumo ye adepam ni a osuye dwuma nkasa e na be ma bi ba na akom bese ni pen ko ye amamre eware no na o show pictures na baka se bia obi a wasra na enso ben aija no enso ye bro na nipa no abro ni ku na bu no amate se nanimu aye kokoi kame ho ni akọ hwe video no emra ne ba mosonfo amamunes masa kire ma adwren ewachi na meka wo so be like no share no subscribe no comment so di amame ye kotie mu nsem emra ba ne sei e na odo ahya se fefefe ko wi akire no na akwakoda ne eburo kame ho ye nkomra baba watete bia ehefa na ati okumase ha ebuakwa bacha awiai asembe ne de wonam abayanim ha nyabotrema wasem no hyase se be ya me ne matiefo ye beti waseye de ne de wonam tete bia medamase netia ne se na mwabuakwa misua adwuma na usua adwuma bacha na misua adepa okay na mishia Blank TV ono so de kwamnesko ye carpenter ni ono so de say kwamneska bacha carpenter no de awale asem 2 menu ena mepene na obeye me ho ade mene na wo mienu afi de ntokwa ba osean okula mempe na o madam ena seme nwalo ti okasa na mdi kan frame wofa se mi kunu ne sei ena waka ena me wofa mo senya hwe maintenance satan me di kan na wo mienu ntokwa manimu aye se nyina ya bro ebi se masra ma me mensra ye bro na ya mesa de adede da hoyi eye bro enye sra na wasra acha devi eye bro hwan ne bo bueno aha to aso nti mehwe ne esi kona am ka chem pap mi anga sa de ma me papa ewu am ka chere omo GT ade ne se ne wi asem ni si kon mintimi enwale bium ti ebe ya omumu me ka omo sinya abotre saa na ne tosumi enu bai na sisi a no kwala ne hwemu no aye diama me meka so nsani ska kransa na ska no beba no oseni 50 cedis 1 week ena tem didi ameje egum video man sa enkwada ni mienu no na wotwe bia e bia 50 cedis na wasende amamo eno kranpa so di matema ma ne sumi sister mo so ti afi de me hwe nhwe na mseme de bedamo na makabia mame okay wo free akuapem mem na ye de na aba be pie abu akwa bisua me ma me ye asantini efri manso mosiaso acha na mi di chi na ewo ho na me ba ho besua adwuma wo besua ne we menhia abu akwa menhia okay afei wo free baby na aba abu akwa menhia ba betena wonua nchen yesua adwuma eba ne sei ena ukokoshia asa abranti ene ne kwa asore aha ene ne nyina kwa asole baako ene ne nyina na kwa asole baako aha ena mdi hu no wa asole nim intuition no asore mu bachai asore mu na ushia bachai okay enti ohun no kwa ba no fa so a wa approach you me de me kai na ya nwumre no mapon adwuma ena ohia me bridge be so no frame am ka che se me pentem no so wo pem number ma mfa ma no ti me ho no frame ti na me kwara me hu nipa no obo ni din no so je me number no e wo mi sister ho e no sha ase ne me ka se na me mpene na na mdi na chi ne be ka se onene ne kwa asore ne hojo inti no so be ware me na enye mpena twea me nti ase ma na me ti ase ma no eno de ko ware o enti ohun no motena che ya ansa no ko ware fancy etena be busumi mienu no de ye me ho ade ententem sa bachai di enti no ye ententem sa me according to me bisa me madam na madam say odubetu na enimu say opo ba no hojo na one na atena
ɛna madam ka kyerɛ ne sɛ me ba ne nsɛm nkyɛe ne nso ɔde nneɛma bi astadi me ɛhu sɛ me ho dwunto ɔne me nka so ɔne me ka na me pene a ɔmpɛmpenatwe na ɔnware me. Okay, enti bra ohun a ɔne wo kasa ma a wote ase no abosumi mienu no a ɔde koye wo ho ade no sebe misire bisa wo ne uhia anada nsa bachai muhia ada. Okay, ɛna se muhia ye kora no a anyanyam bia no ubisa na se ansa na wo ma wo ho kwan ame akɔware bisa e wa so ebisa no ho dwo onya basabasa bai me ko mu na me hu se sa na omokeka fa no na ntesa entisa. Okay, enti waware wawie one nete ono ane ko han dan na mkotenem ya wa sorry fie mo wa sorry fie. Okay, ena mote ede ne kofa akasa basabasa ye ba ya afidie wo ye wa ayaka de me no akwese sem no ha se me pese edi agro tibi wa me ma bono no asta odobo no de ebufuo aba. Na kasa ne nyam nso no me wo me ba no tosumie no me wo na me nya akọ na ga no so kasa fibu no one boy na wo a boy ne nhwe no ti me nkasa na boy ne hwe na mka chense me kura wo na ma wo no me no wo mfi me nyam ye mi sister mo na ebo am nkakra na me wo no baaye ti obaaye no be yi mi free hospital ade a chia me atwa akola no kwate na okoye ti ma me maame mo na ebo am na mkotwa akola no kwate ye bibia na eba afie asole am koye kola mi sister mo ena ebo am mi nya 7 months wo fie ansa na me ko asole me kwa me na me so me medical wo nti me de na me de ko first one me de no abekonti akola no okachem so onsoma me mfla me nkwa siafo no na me ne omo ame ne nkwa aso na me de ko to me sister is nkwa siafo ne ye hwan mo me sister mo oh ena de ko to o manima no mo so ebo am na me de ko asole no oko ka kire o mo se o frɛ be ma no sei no kan no me sister mo do mo ya we omuwom even though me wo fakra na oji ti ade no wafle ni dinatem be ma no ebrebe na hu ni sumaya ankasa me wo first one wie ye no ena me hu na me ka kire me ma men omo ji ti ade ne se me nware bio se ni se nti nko mo nka na bibia tuntwa no fa me nko to adwumam na ba bi ohu me no o fa me nko na me nsua madwuma na o se bi obesesa timi nya abotre na ne to so mi no so bae na ade no wa mo ho ban kakra ana oba na obekrokro se bi a opekwan so akode a okrokro na wo ye dan no obo ena me ka se me ase me pe mpipragro ena ebu ho so ade a enya ebufu kra na nbu afu ho sesi a o man panyini wo sen na ketwa wo pani no kwasi ada no nya 6 years na ketwa no 4 years 6 and 4 pachai enti ne botaye pa ne sentina onfi wo ne nko mitimi bisa ne senti bone ben na maye no kwaka na adane ade petwa na anu kra de mo ho no send voice message ma me sign me sister empna e fame me sister kunu fame ti ma me push voice message no ma me sister say on frɛ no mi send me sister kunu kra ofa me asema obeka ne say me say one na ma me da nti na oka asa asem no me so me nka ahwe say one na ma me da enti sesi a ma wade no egu ana se wo me na me nware bio me nka se obe ware ana o ware me say sese ye ya me ne wo ka say egu fi se be 4 years ni dia onfa no ho nka me menyemo no tosumien bepem na me ne nya ehwe bio ti wonyem wo wie ya na okọ tema ekoye den okachem so okoye adwuma ho aha nti sese ya wo we tema ho nti okọ tema no o ma bio me wo ye na obaaye no ebe yi wo no no be yi me e no san akoye nti be na afe la me san ka chem wo fa mo se sisi aminti nti be machi ye twam ni 2 years na ma me ne papa ba so mo be kana me si debi mintimi nwale omo kan ya na me si mintimi nwale bio ti ono ofli me ne
ebua kwa ho de 2 years ni last 2 months na osani miskasa me fa ba ya no na ne maamne ne papa ba ya no omo na asem ho kyere me ti me mo de aba ya ne ko na papa no eko wuye na ofre me se okọ ho na akwala no ti bia mu nye ti me fa na me si de bi me fa no fi se ba ko no wo me nchen kola no ni suku komo ni bibie ma kola ne be she school ase no to so me no be she school ase no me friend no ka chem se ono ne papa mfa na nko school intimia me mpa kwan a akola ne be go school na me kwa chire mi sister mo nkakra ede akola ne ko to school ede akola ne ko to ni textbook ni uniform ni bibia ne kapere kula enim to ka se me fa no to so me no na me se me fa no ene na me maame mo ka se me nkofa na me sisi ano menya adwuma ti se abaya ne sa be ka me ho a me ho be kire me na odi to me sister pen nim se me fa abaya na obe hwe omu mi enu na me sister se o maame me fa no o pa me sister chawa na me sister na me kasa ya no no ase ne me rore fe 200 cedis e ma de ko he tema eno kwa mpo me ban me am rore fe na me sa de bae na akwala ne wotema ho no ne na maame won fante e won fante enti be ma ne ko fa akwala ne ba tema e ba tema na me ko fa no be ma ne ye mfante ni ba chan kwabne sika ne ye mfante ni ba chan o free mfante kru be so o fi mankwade ba chan aha e na akotema na me ko fa no nti me ko fa na me de abaya ne bae eno sene 500 sometimes me de abayan ba ne enya be 2 weeks no sene iska to de 500 no ba na 500 cedis 5 million na majo BBC 100 cedis na me 100 cedis ediko tuya na me 200 cedis ediko school mo ediko to ase na osene iska no so ba wan sene iska bi mu bisa no ka jam se na wasen no yemfa nu bi ini dintama me 200 cedis ekotua school ho na eka 300 cedis wo and I'm 200 cedis ne mu bi tuto books uniform ene akwala ne socks ne mpaboa na de she school ase ti abaya ne be ka mensa no ene wo mu a be week no asane 50 cedis abaya ne maye ne de no onsene kra it's a much one wine me friend ma me ka che ne so kan che ne ba ne say onhwe papa ne ti ase de na me kape no or the force esine ba no so no de kakraba ti fitimra papa ni wuye no be pem ne akwapento am fa kwafa ba ya no papa ni wuye de wanhwe no o me nchen ni biem ketwa no fi se metimi aka se na papa no ne me kamafo ti papa ni wuye ne de asase mbia ba na menyo bia obeka bia man fi se okeka me ho nsam kire maame na ama me ho beye ne maame na hi ememre bi kra maame ne ye masabe mi di na tem me frɛ no se mi peska asma maame na ka jam sai o ma che enkwala nti sabaya no wo mo nchen a me so me fa be mana me maame twa ehya mosia so esie ya aporo ye mpanifo nya mienum no kole wase na ka sa kreo na mi di na tem pa ne smanka se mani na tem a ti e maame no na me hu ye na hini de nti ma me so me ka asa kire me hu be ye himo nti di 3 days na papa ne ti as na me flip papa ne se me sere ni se na akoso me ne ma se ba ne nti on pa cho mame no so be pa cho mame ti o ma no flip me se na ase ba ne se oje bibia mama naka enso me ye sure se store na me ho asem e hye ma ase ba de ti enti maame de da so te ase maame ne da so te ase but wuntumi nka one be ma ne ntemo asem on tire okay be ma ne ko fie ne koye wo ho ade okotua utiri ade se ye yi a wo se untumi ne nware bio no be ma ne de wo kɔ ana wo de won sa akɔ on fa me nkɔ na me mfansa no so nkɔ ene ese munyaaye so won hwe me aha munya wanya foforo bacha debi unim se wo kofa foforo a obetumi abeka se ne yere ne wo se no ne talking point se me kofa be mo no do so wa fa oba wo ho a one ne te aha nti se me kofa bia obeje ni pa kra ye fle
obeji ni pakura ye frɛ na ɔka sa kyerɛ wo no enka bibia nkyerɛ wadwen sɛ bia ɛsɛ utu anamo bi sɛ ntina me ya na me sɛ me wo fa mo enka me ho na yɛmfa nsa no nkɔ aha ɛno ɔmo sɛ ne papa nkasa de da yɛ me ho ade no ɔyare ti wantimi amabi na ne maame pani ekunu wa anwraga ɔno be gina mu ye bibi kuma se hanwraga enti sɛ opɛ sɛ ɔde nsa ne kɔ a ɔsɛ me fa nkɔma ne papa ne maame kunu no na ɔte hɔ twɛn de sisi ame twɛn sɛ me wo fa ne mbako o twɛn sɛ wo fa ne wo bɛkɔ wo fa wei agrek ngoma ase na ade no ɔne wo nkɔ dadaada ade ɔmpɛ sɛ wo be free awade ni mu ana minimum batru minimum adukrunti ana wa na wo mpɛ sɛ bia de me de sisi ame nwale ne bio enti sɛ ya ɔno a ɔma wo nkyɛn enkwada yi a ɔntene ne ho nhwɛ wɔn ɔno nso a wagye wasi hɔ ɔka kyerɛ me so ɔbɛyɛ ma de a mremfi do be sɛ me life is obe waste me time na sa oti we waste you time ana wadwen ma ho so ma adwen aba me ho so wo hia no na wo mfie sɛ me ne hu no 2019 sisi a wo sɛ mo 32 years enti sa time no wo mfie sɛ nkabo mu ne nkotifiri mu oso hia no the year 2019 ena ya ware 2020 2019 ena sisi a wo 32 years enti ohia no 2019 sese ya o 32 years enti bra ohia be ma no wo mfie sei enti wo de hwe from 2019 to 2026 say how many years na koti free 32 years when you sa time the age monya ma me moada me bro mathematicians monke kam ho esi a me ni obo ade de aha master prince de atum tobo adane o say now 26 years okay and dani for real say difference near 12 years in 12 years no e free 32 ma obenya say okay master prince say 26 there be say one so say 25 o man skinny o say na 25 obi so say 26 you 25 for no ya also that's my henkai say 20 nti shia no now what 25 say when you 32 na che say wa say ya 32 wa hunu wa ho say enkoye achai enkoye so when so say obe waste your life obe say wa brabo na wo hu se sisi ya wo say wa brabo wa say no e na won so wo tena ho ama na say no wa bra aneska o de koto snap akọ na wunya e wo me wo fa ho snap ne wo fa say wo no o say wo ho na den na ne wo nka bibi nkyira wo fa no na mo mfa nko me ka mo say bia na wasesa sa mfie nan ni enti wuti hwe wo de emfa ne se be mai waba no abepa chewo no asan be krokro wa no asan nyemo wugiri so obesesa onsesa ba bia du pa de odinyame kopon di nanimu ba krampa ntimi bio nani ote ho twen de ana wo person no mfa wo nko na kasa mi pesum sika enti na ate ho no se so obesum minti no onka na no be yeme no me ana mekọ nani ya wote ho ye dai enti na sisi amesiminti mi bio mu no enti fansa ne kọ etiefo we de anya se bia me na me tu ne fo so nko fansa nko gya ni kunu ba nioma bi wo ho no mo a ho se wo hwe de nipa ne de ye wo a hwe ema ya na mema yesi o ye de yetumi fa de ebe fa so ye be me to betimi afa bi ba wo sesei ni din da so da wo so enti wo so ntumi mfa bi sebe bia sisi ame wo no enam no so ntina mete wo enti so ka so agya aware a it means that so to free ana nsasa na ne wo hunu mpanyimfo no na wasere wo nom sese ne ayo ne de saa ne sesesi free se be ma no omwa wo sese wo se wa brabo o waste you time because wo ka kire obi se wanya 32 years pe de wo se bro en wo de aye wanimu yi ujiri se nipa nbe je kura tum se wanya 32 years ana obi nkan kire wo nto wani asese
wo ba abrewa obi nka nkyerɛ wo obi aka no kra na me ka kyerɛ wo no obi aka enti sɛ wanhwɛ yi a at this tender age unyini nuru baabi a ba bema no bese wabrabo wo be realize no na aka achi awie enti yeyi wo ofa wo hunu saa de no wo hu enti wote ho twen de sesi a wo ye adwuma bɛyi isi amenya adwuma bia onya adwuma bia suro ni nyina ni enti na che sɛ ne tena no obɛkɔso a tenam onya adwuma bia sesi ye bema ne nso nti no wo saa sɔre fie ho okwa akɔka sɛ wagya aware yi it means say as a so to free asɔre fie ho o to afiri ho no ɛyɛ hen no wɔkɔ onya baabi nkonkɔtena enti ɛne yɛte saa de a bɛɛma ne din bɛda ne so saa yɛ sese yɛ enti sese mawura wo hunu sɛ die pa na yɛn yɛmoa wo gyama wo kana mentie pɛsɛ mɔboa me na wan baabi a mete no oyi me filo ho na nka madwuma no meto aso no hwɛ ne ma won fa won koto adwuma bachan na kwa we wo hwa obeye dina me dia bedam no awade mu mpo abre gina so ekra wa mfiu na sisi ya well etiefo enti de ababa no de abaye nim enie Dominic Owusu brefo osena na the lady is respectful o hwe ne nkasae mu ene se ne ete na ani sade obeye ohobrasini nenso akwada ne ho efe oye very cute lady sama ya say no obetumi anyini pa enso huna because of how cute oyenti omo na ya na etaka so omo ye nketwa de how cute ya oyenti wanyini pa wo mfiem enso obehwe no na oye cute ketekete ebino no ko bi nya de ne ho dwo sei nanso obeye ne dai eya kwa me dia na apeso obisa no yo na manchi atifo bi o mama gibra muti nyina okay mini aba wo si wesia adwuma no usua du sen ansa na agwaware no fanse mi remo mi nya be 6 months na de satam na wo pre wo ho awade akɔhen na mempre me ho na de o si kan na mi sister mo yese na ho dwo no ebra ebo no start se eba no wo se we ya pa agro ya pa agro mo wa wie na mo kotena dem ye mo wa wie na mo konye me onye me wa se mo tena che kakra sana nyinsen ne ba very good nti eba ne sen started time be na ebro no eba no oh fanse ya worry and be no 1 month and no shase edidi atem eno me fan no mama nkancho ba eblo ne ba mu no na ma me wo fa no asote na wonso ede ebo odobo nko ana na otumi bodo ma ne bufu ene bo ho a ase mimi bisa no question kra na enye ebufu kra aha me ka boro no eboro no wo ebo no ebo no keke prekeke mepe agro menso kra mepe sa agro no na wo kan menso mepe eno ye frere ntentem onsa no onsini mu na de bebo wo ye ni sei enti wo de boy je tem ene bo kwampoto na metini ma ye ni sei me frere ba tambo o ma me ye se o jemike di otuju po na eye tem wa ngonya o hwe o tubi pori di tini sei na ne bo afu ade ono ya onhu ne sa ya agro na akacha nse nya magudifo no oh okay la enye ogudifo ba ekunu no okay madam na enam ne so enti ya okọ sa aware no o sha ase no ka bibi kire nse madam no kwa de wedi na tem ma omunyina anim emre bi na nse mo be ye wan ye ni na mtitifie na madam ne se ene mtitifie de amensa amela no bejeme timi wo adwuma ma no ono be ma ne frɛ me ena oji fo no bisan senti akwala na owa menchen na won hwe no eni hwe hin ena o bisa se hwan ni no so wo se mama wo yele nti eye madam ne madam no obo ni din obo ni akwa si aba jimifo o kura no hagu ma wale ena madam ka se me no magwa nti oye sa no e ma me ye basana G-phone. Ade na phone the speaker now te. Aha, me madam G-phone. Tina
as a speaker anodin na me gina me madam no so you di na tem nyina wote e no so say kwasi aba jimifo agumawale me nyode ade wo se madam ne ye den no de aguna wade se ebro ne be ma me si mi ntimi no no na adwen ne se me si mi ntimi no obi na si mi nyan ti sa na hye ni tiro en obo a no obo say otimi bo me emle bi se obo me ma mani ko so nyina da moja e ma me wasum ma me keto aba in fact ma me hu me no ne re hoye enu say wo ye ne den na ma ne hwe sa wasum no a chenti no asem re fika but wo kai se wo hwe wasum ma wo da moja wo ba de wo ye ma ne hwe wasum ne de wo gai ache eja to aso me ba cho woni na koda amana ka se ma ware kwa nu mi ho o ne da bi oka oya osin ai me kura me wu afli ne so kura nkope no anya kwa aware last December twa mu ni sija me so 2 years so 3 years obefa me ko tema me ko obefa na me se me nko fi se kumasi hampo mabusuafo ha na otimi eye me ne opena tema ho na mabusuafo ni hon ene minim ne obekwa akoye me ena ofra me papa na GT ade no ene me wo fa na me wo fa mo se me nko na nya hwe bia no akosesa me ko nyina na enyimiti mi sister mo kra do mo ka se me nsan na me papa frame no se me nko na ono wa akra enti se bibi oyem bibi a ase ma ben no timene no koye no ene no so ntokwa ensuo bi da omo ho asema obeka chem sanya asema ko wakum na odeme akoto nsuo ni na wa frame wo fa san me meja nkwala na agunu so na matena ka mu se meba intima bedu ana timi bo me wo fa amane no na me wo fa se debi obeka cha mama intime mama ene mi sister ene me wo fa no omo se ene me lo refe se mama na e ma ade nchime ena mama de me sambae na pe obi do prapre bi na tukot ne mo anu wa free ho na je so wa hu se nye be ma ni nti na ate ho ontenete asofie na mo ba eno ma wadwene musa aba ma adwin ba me di egicha na me nya bi okay asofie ho na wo no ye ko su yi o mo ya we oh so for no shraware no so de wa free wa ma fofla ba ma foflo nso aba na ono wo ho no oje aware no ni bibia ba o ma ba fofre na aseme nkan ko ahwenche na me da se okay me da se ena wiai arofo ni ade hye ababa wa Millicent tetebia odaso ewo yanim ha na ni kunu so odaso ware no so na so ware no abaya yi nkra no she's lost wayira ohunu se wotia wadiem se wontia wadiem ono anka se ohunu wati ase kwabena sika carpenter ni ono na ewo yanim ha sa samba yanimu a sebe yetu ho anamontuo hia enti anyanyambia ede nkomodie ana nkomobo na akoso fom asembe na engine room ede to kwabena sika anim efa na yire tetebia ho ede asem enu owura ne nso kan enkwada mienu na awotwe onum mienu ye 50 cedis eto de bi kura na awotwe mienu 50 cedis sebe oba na ebre abaya awa ma na nsua na adwuma anwie enti oni adwuma na abaya amanfo somma tisi krom na pe bi ye medika ko ye cleaner bi hospital na ni we am si kwate toilet bi no ena ma mi jaye na jaye nko hu atantan de na apart from enoe na mi sister mo kra ma miska senka me fantonton semna na ase emwane ebi menti no skana she say winning business ba akopa ayeko menkyereo so obekuruma ema na omotonton atosode no jeni enya adoa makomaku guess ne ye no emfaso wo emfaso wom entosi no enti saa no ba na ebi a waba be hunu obi a nkotonton za ne oma no na ne naka one ne ka oma obi eno ne yefre ni go come tu koton ba na ade sika tene ama no na wate wo mfaso enti dako ebi a wonko ebi a 5 times ya na 6 times ade dwaye kura no onkomra no wonton de esesa wonton wie no na mfaso a wanya ebibre eno nso wa try bi on try bi
ene ntade girls yi omo ye go kam okrum ha on girls no we wuska no ntade no because ubetumi akoyi ebi atese de ehemi obekọ akoyi ye de bema nbi abe se 40 cedis obetumi di we akoji ebi abe 100 cedi ono kura anyamfa so asene de okofa ye na wentade nso sika gumpa no nso watra ebi ahwe na o ka se adwuma ni hoi ensu ton kura nso wo ho gigi jinsuo police for yerenom te say yi sofo line ho ne ade ubenyi nya police for yerenom ne fridge obi o wo ne fridge drinks ne ade wo fa na me adwuma de I mean anke ye go kam papa tepa wonya obi na akoy no nso watra bi ahwe na ne o ti fie ye dey be ma no say 5 million Miss Obefa me koye no semina na meton na sika ka se kura me 3.5 na me de ko ne semina na aka no eno me Obefa me koye no se sika ni hunti ye yusu se sika no ene semina mi sister ne me papa mu bisa no se mi sika bi ene ne ho wafedi oba de mi hu se wote ho a ya na mempe che se oba te ho na onye dwuma wan hwe ya abonsam bebo ne pa ama na dwuma ye South atosodie ton he say girls no ji omode omo ho agim no enye easy e ma adwuma kra de enkanya den na say nsuo ton ne kra me ya agi afa because mfa so wom say wo fa sachet ba ko a wo beton sachet ba ko awie wan we ya obenya be times 2 of the price ya wo de toye emfa so wom nti mentna senka se menye adwuma yesa da bia adwendwene be kun pressure be baw so ti say opese odidi a wo ye dey mi sister mo so eboa me kakra nti ada o sister mo enye bi ama we obeye dey e basa obeye dey yes ya me ne eboa fo engine room ho te say nankopo adum na me pa chao be ma kwabene sika o se obe waste ababa wa we ne precious life si me waste your life me mfa wo nko ne aka se me nsumu de me be yew no wa ankasa na abeka se untumi nware be ma no afre no na ma afre no e de nkobobo na akoso me dase ma enchetie fo na ye ma o makwa ba mra asem be da bi so ene opanyi bi sheda ba se na me voice no wo fom to be woni me se na de me se obetipa odi woni ana no kre ba ye frɛ kwabneska o tema o so odi pa wo kakrakra o ti abaye idia na ne bo sha ase fuye de o kan nyina ne se ono de oni OTEC FM eni nsenkaye no kofa no wabusuam dizo so mpe na wa kire ne kwan se won fa ne nsan komo na busua wa kire abaye yi kwan ma busua ne frɛ no busua ne frɛ na de o hombeka okay mi hwe na man frɛ ne biem me ba tobo enti wo kan wie ye no na me ka se o okay na nkwala ne hwe ne nso wasi ne nyina o meka ho asem on fa nsa no ko ya ontumi hwe wo wie ya na me frɛ ne wie ye na me se oh okay wa kan sa wo de ye hodi on ye hwe ade wa no send ya kura iska wo frɛ ne wie ye no no di mrika ko send 100 cedis so se to di ekoma ne wie na me se da bi se ne ade ne ko no ye ntumi ntina se nhwe se ne wa me hu ikura wa confirm ya che se won hwe wo mo ana se obey de nensa ekoma na busua wia ye beka aware na asem wo ho ne aka nkwala ahwe ne nso asem na onim se sebe nkwada ne nso tikumase ya no omuko school ana wo no mbedidi wa musa ne sa question na amame ana na o se omuko ka ho asem wia se ka o se den yo busua no beka kire nti won de woni ni nkyekire mu bia se ya no kan ti ba sa no me wie no me se da bi abusua wo ti yen frɛ wo ba na abusua na ye musa wo mo se de ekoso yi wo munimana ti ne wo fa e frɛ no kwakwaje o wa grekins ma ha ya ye frɛ no ali tunani no se abaya ne ye ne wo fa ase pa na ono anso wo kan bi kire na wonti e na akwakọ wi se nti o ka se nko do nko ntwa so na nko mpeska man no fan start adwuma no fan hwem kwada awrai si debi but abaya ha ene desaba obekire mu akire nti ne nkire mu ni nyina ne se tama okwakofa ababa abrante no ono de na on pene so se ofa badaja na ja no mo ho ti omo nso bai
efiri omkro mobile momode obi ho say abasonje so okobi to okoi na kwan a wode ne fa so bia no fa azima ni ho wo fra brand na temdidi obedi dino no wo mfa buo mma abusua no odidi abaye yi wo fa nsokora atem okay kansem hunu enim tabi sene nkwase ane ade nyina abra wo ko tema obefa akwala no ko ho wo ka kira wo ise so obekuno no ka yan so nim ama ne wo fa ase frɛ no ma ne ka kire ne sɛ be ma ne sɛ obekume ɛna wo sɛ so wonim na apaya no hu gunsu gunkra obebusa na the police for ba be kire nti wo ma ne camera be hatim didi odidi no na ne bapanyi cha brantie no na the way I will see ye no aya na ne wo fa ase na ya na waye din di ama no nti sa abaya hanom na sɛ sa sotwe bia wo ho bia ye beboa na mramu abaya nya na watimi ahwɛ ne ma no o support yen na obode nsa wo kyerɛ wo sɛ wo mfa nsa ne nkɔ anwonaga de obeta awade na chi ɛwɔ hɔ na ɔma frɛ no wo sɛ onnye nsa no nipa ne sɛ onnye nsa no because onim sɛ ne abrantie ne suban sitie ɔkɔgye akina bi obesa ba ka bibi foforo nti sɛ abrantie ne kan wansa no magye nsa no nti sɛ na ɛkɔde a yedi nkomo ne wi a ne ofa asɛmra ɔmo mfa nsa ne nkɔma no because ɔmo de ɔware no no ne begina mu sɛ abrantie ne papa a wo beta na chi nti ɔmo de nsa no ma na wa mamre kwan so yiyi yɛhu sɛ ne ofa asena na ɔpɛ so always still life nti iwia ya ma abrantie ababa wa yimra ɔmo mfa nsa ne nkɔma no fie so ɔbɛgye owo nyom ne nsa no bɛma no good ɔmo de ma ne wi a nsihye ɛwɔ hɔ no afa ɔmo bɛto aso afira mo sɛ mema wo fie na sɛ bidin no ma ya ma no na ɔno akwala ketwa saa no ntumi nsɔre mefa abusua n'anim ɛnyɛ fo to kan yɛ ne yɛse yate nti ɔga sɛ yɛhia no time bia ɔbɛba na sɛ sɛ nka ɔba bi nanso ne yere yare ya ɔno ne saa wo fie a ɔhwɛ no nti sɛ yɛfrɛ ne phone so a deɛ wɔm bia no ɔmfa nkame yɛn ɔbɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ ne yɛtiefo okay na afei yɛn ho ana mo asese yito mate ti sei na ɛkɔkɔ yɛyɛ me da se odwan ɔyaboa sɛ ɔde nano ɛka enkyene a opam ne sɛ deɛ ɛden sɛ odwan bɛsan n'akyi ababa awai menim asa that time sɛ ne na awade ahia no a na wo pre ne ho sɛ obɛware ne kura bɛka wa me aka sɛ ebi asɛbi ɛna nso ɔbɛn bi ana sɛ ɛsɛ ɔsɛyie bi ɛna ayɛ no ɛnso na yɛ borɔ na ati wewu sɛ wo twɛn sɛ ɔde wo bɛkɔ wa bra wo kɔ yɛ anka ebi anka bɛyie obi a wo nan afɛ ne ayɛ ne ho ade o wanya bɛma foforo ne mamienu baabi nko ɔkɔwo baabi ba ne ɔtɔso bɛma na wɔne na bɛwo nan no wɔno na ayɛ ne ho ade enti wote ho yɛ den a wo betena we hu saa ho saa na wawo bema na wotwe oma 50 cedis enti sɛ wo pesum sika bema wo sɛ na obenya ama wo 50 cedis a week o enokra to de bia eni sa be ma wo twen yesum sika wo dwen se sum sika sen e no de be ma wo enti awura nka wo pesum sika nka pe be sei kagum na ebi kura na obi ate enwu mobo nka pe be sei nka na mi ane se on farming to medwuma na mi sua na wado tu adwuma na abede wadidi na on pe be na on hwe nkwala no na on pe be ma yentina enti sum bia de wo pesum sika bia ana na minya bibi kakra so na mi de didwa bibi kakra be sei na pesa wo ka bibi kakra be sei bema wono 5 cedis a week okay wo pesum sika wo pe wei eda so ete ho mesere abusuan so eduru ba bi a ewo mu se empanimfo empe awarego se yebeta ye kire anaje sei nanzo so eduru ba bi se onipa no ewu ne ho kire ne dia de animu na fansa ne kɔ na de betwam no entwam aya na emei ye pra aware bebre akɔhemfa ena emei aware ye pri ho ewram ye pri ho aye den first ni so kwa ware a no bisa enso na die chesa ware ni ye de minim uto do manu atom emsa na odon chi ebi muda se ye dan ko odo achi ebi muda nka mo se na odo tie oba pen madam ne kan man na aje se wan ko bisa na simple wan ko bisa se bia
abrantie na se free what to say and to first na so kwa ware bisa and so nege sad ne ni wo ena memma no so ye hye aware na say ye hye odo se fefra mo gye so chese de pebiara mo ye mayen na ye kwahia me bisa wo se ba ne sen ena drum bia na se musuba ya sakra ba ne sen because onu oba tena ahya sen de edo oba so ni be mat na ahya sen de ede eni kanso ni je womu oba krokro wa na so waru wi de kawai ehyew wi a na chese akwakọ ye nsem bebre na akwakọ ye se isa woni under his control wo pebia obetumi dia yew enti mu emema na ebimu na omu wari emara na omu tete wom na omu yo ma yakayaka de na omu burom na omu yo musenu munjai na dachi wa kunte bu o ye wa kunte bu papa utra hunsa wo ba so ne wonia baby na so kwa aware ne nti obi koye ne se ya kamenua be makabe ya ode ayamu ye ma ne bibia mo hu ne se eye mo am ho se ne ade twawa eya no sanso na so wo ye oba ne bibi nso no so ye ne ja no so ye ne ya Bible na pampa kasi ya no do ye ho na sa do ye ho we dia e se akwakoda na ebro mumiya ni da ho onya mumiya very careful abrabo yimu ise mama nko ma ya ma ise yesura ware mpo yesura ware ise na ewu ni sa se meme nyina eye pe ise wa ya ma yesuro ti ehu de aye ho yehu si ebe ware o si yan ware o obi nim enti mu fire ya mu treat ya well essence yenso ye nipa ni bi wate yenso ye human being a person ya mu hye yie pa because unia baby a ankanya wode unia baby a ankanya wode kra kanya wode midu besi ha midiani amamunis Mr. like share na comment and so from mommy na so o subscribe wa your videos bi abebe bia no benye bi ahwe na wo so de tumfo wo de tumma unua wadanfo bi efo makrawo